so de pa mini he se bi wo wiase o na me free se bi bia ni wiase se akonfo ne nam krom anyina se o tumi mi nimda he nyakopon wo ho a ma me hu levels because say competition and what tene ma me hu levels Oni nyame nipa na obakuru mu ana mate won kan se mahwehwe wa mi hu tina mi busa se wo ni nyame nipa na obakuru mu ana ene wo de mesra obo amu ate bo ame pa na ne nyese na mete so betimi akai mi mpa bu ma ko no so na me free se bibia ni wiase ba afi ni mo se bibi wo wiase ti mesre wa bo ame pa bu mu ate na me bre pa nyese na mete o me bre serious me bre kache jidie ebeje wo kwate sofo kosi se watro na asemu se obi biara obeji Kristo adi wapem aka ne bone sofo obeje ne nkwa sofo we de mi ntwa ye din na tie me osi obi bia wode ne ho beto ne so no adi nyina bedi aboa no na wie ne yie enti se wanya gidie se me nyankopon ebetumi agye we obenya nkwa wate sofo me de me ho nyina ma oni onyankopon de mo pe bia mo fa menye me de me ho nyina ma mo wate wona Nazareni Yesu Kristo di gidie enyo nkwa sisia wona Nazareni Kristo Yesu di mo gina wona so ahoden mra wona mu wo Yesu di mu ahoden mra wona mu sisia wo Yesu di mu sofo gina pente sofo Jesus yes sofo she me nyankopon na mesom no oye sentre ne nyankopon bibia ni ho a eso ono awrade ye obenya hoden nemum ko ne koye boni biem kati utie de America no sofo je twade ansa se je odi agiburo se wo ye re afi no machi wodi se wo ye re enyimi nkwani je awrade di edin Kristo Yesu no na gidi na sachira wadwene ye wadwene se oni Kristo ebeto anamo onyankopon ono ankasa ne bo wo onweno oto ne bo ase nweno enti na wo fe no obi aka cho so wo fe da obi fe papa Kristo sheda ye wuye se be ya wo be hye na ne yam ti so do homa bonsama obe ya obasa on se de na bonsam na yo za se me ye ochia me opa afa me mentimi mfa ochia me ne mum me pese odu homa Kristo na wo jaba ne ye me jai na asodwie ebe ye odia wate kura no boni ame no no nyina se sofo de waye mi magye wadi nti me jai no boni sem no yo ene ko enko ye boni bi wate sofo te se mi nkoja wa na mi nkofie ko na de awrade ayama wi ko di ho dance kira fofo wate sofo ye hu de nyame ayama wo menka sampeche kura de goza me woso akwa akodi ho dance akira mansa di Kristo ho dance kacho kamo bia nte se Kristo na agye wo onsamuo agye hiafo agye yarefo Yesu die onsamuo enti bra no bejiwo hallelujah bra no bejiwo agye hiafo agye yarefo Yesu die onsamuo Jimmy mekan nana asem yi buboba mekan enehwe obi ba hwede yaye no so ya wona sekai I mean person
Nana yɛ sekan de yɛ mfa wɔn na de yɛ ni yɛ nkyɛ sɛ yɛ wɔ ne sekan. Hwɛ ne kom nyina na kwabrane ayɛ de no asunsuan ne sa ade. We ne nsɛm na meka na wontima sɛ ɛyɛ den a bibi besi kura yi. Ɛde wɔ ha bebre yɛ. Yɛ ma ne nkɔ meka wo so ntena de ate. Therefore, mama tu weti jina mama. Therefore, mama trans that mami wini papa yi. Bacho, we video yi mami. So nu ni pakura. Therefore, the original mu dey na. Na, oba be so na ka ho. Bacho, aba no. Wo ka kan ntam nipa nya nkwala na yete ha. Wo tonton so oba na nete ho. Timothy. Therefore, enimu ha oba ma enimu ha me no kasa bebrebe. Na sebi, why bo ma de nsani mo enim di wo. Na aye koso ha na ntesa na de hye ntesa say na story na wo twira mama kutwa sebi misu mi ntwa sini bi o twire bu kwa mama koton meboa na sebi ye de ahoho na chichiri kuru na nka ntise wu kuruma kuro ba tese wo de hyepre ko tese wo afi de wo yire nkrofo yire no Kyese me hunu bi da wo to mo na me betra kuro mu ebe kom kuro me ntesa panyin sami bi da na kyese wunyame na wo so mo no de mo na ato ana yɛ ne sense na ne mebo ato ni sof ade a mempɛ sɛ wafom ne yɛkasa wadu no wayi wani bi obi sɛ deɛ wonya ati wani anso waye wudra waye ame ade no no wɔyɛ kasa kan de wom nyina kan de wom emposa wonsa kan de wom ɔma akɔmfo therefore kafra kaliwo nana wo hia me sa no no se ade na me kɔyɛ na me se me de me kɔdi me nkɔmɔ no se na nkɔmɔ no kro no betimi aboa na me se me want me mumame akɔmfo no no yɛ dan no sapepepe no no obetimi ayɛ den aboa o se ɔno no se ɔma akɔmfo die ontimi mmoa wo na emu ɔno no ene betimi aboa wo ana obi say me say enka me kɔ mankɔfo no de ade no ka me kɔ akɔ ana me say me de me no me kɔ kana asɛm say adwaman etinana me kan say adwaman sa no obi say me say ɛyɛ wɔ awutue ɛsɛ de wo wuti kurom ha yɛ adwaman da bi say me ka kyerɛ ne say wo fa na ɛyɛ me say me ni me kunu na ɛsɛ wo kunu da nka nyɛ adwaman na ɛdɔɔso nyɛ adwaman ɛsɛre eti say ka me kɔ man panyo na nka watete so ma akɔmfo ɛno na asama asɛm ne ya me ya no ma akɔmfo ɛwɔ therefore mesrew sabi asɛm na aba ne nyina yɛ ka ɔbɔ ne nkuru owi asɔfo Timothy bɛbɔ ne nkuru wabɔ nkuru na isi wasa wo gidi nyina ka menya dan yesu menya ba akofo ani ka cho una meeting enti eba sa no obi say me say adwaman na ebe yɛ me say ana me say ana me ho no ana o betimi atutu so on said ye the nipasity tinana tutu ne mu na ma akɔmfo kama kunya mte so me tu kasa bi si ahwe bi so ma bi a wote e sa me ti wa no kasa bi ma obagimadi do fon yes the patch meeting eti tutu ne mu na de mu ya ne sasofu ya pomme no ni de mu ye na wo miawo no mia me no kisi no sosofu ma sabi the patch eh de wa kana pra me ho ya basa eh kafra ewura menso wo de renso no kore na me chichiri mi ko atentire ni na me chichiri mi ko se bi umu akuru ha na me ti wona aso wo de shi sija akuru ho ko yi ya ni achichiri kuru ya be bu ne ntu wo ma nya ma furu so ntosi me kwa akoda minim ta ma mesore mbi se me hu kuru ha bi tiawa me kwa akoda se sima edunso se ade kire na mesore se mewu mpese mehu kuro mu bi na na wa no hwam woga so di panya nkoda wo fala mensa ati awa asɛm ba ko pɛ so le no me baba se me ngo be free me ka tell what me ka tell basne awura do fon kɔmfo famam ha basne ye obi bi anko kana ni mo ho